Yankopon se yenka nokre. Ye nuanom ni bi amowo Ghana ye busuafo ni bi. Ewurade betwia mo kana mo bebre se. Amen. Sis, amen. Obi bebusa se de ntina Djka o Jesu amen. Hwe, minim de nti a ewo se wotam obi picture. Ede kosofo bi ho. Se omosompa ye ma ne nipa kro no na adwen medi wo na obusa ne sika ode ama all because of abruchiri. Chese ohwe nsem a ekoso wa ha. Teacher Ghana ha. Abusuafo a ye adwen won ho wa ha. Na ohwe de won nso adwene a ano eden. Yenua be ya ka story bi na eye me ya eno na me pese menu mienu ye che. Abusua Yankopon se yenka nokre. Ye nuanom ni bi amowo Ghana ye busuafo ni bi. Ewurade betwia mo kana mo bebre se. Obi bekasa de nti na me kasa. Hwe se ye nua ba bia ba brochire ti America bonten so. Na oni nkrata. Na oye adwuma te se aboa, oye adwuma te se ponko. O se Sister Frida, ubehu se me wa African market ya me nkoto amane, nkoto adwene o. Me koto brodo ene gari. Ena milo akakraka ni bidi akosi wo na medi. O hye adwumam etiti broni abere wani broni akokora bi tubini. Na wabue sika na no de abre na busuafo de akoma na busuafo e wo Ghana. Ne sister eni ni kunu eni ono ankasa ne maame ne brother. Se munje na monto asase na munsi dan mame. Asase omso omanya asase se $45,000. E wa show my estate. Omo de pictures ni ade be kire no. O se Auntie Frida. Adwuma me ye wa abrochire nyina la. Ubisa me a miniske bi adam account. Ye tua ne ka na ode ko Ghana. Na omo de picture. O se pictures de Auntie Frida. Me send you pictures yi hwe and ye dan na fair 7-bedroom. E fankasa. Se na enya ne fie o. E ye ne sister ni kunu fie o mo asi. Omo de onu ni sika no asi na omo twatro de a kire nse fie no e ye ne fie swimming pool nyina wo ho. O se just last month ya. O send $25,000. Ne sister kunu so wo ko China. Akoto nkunwa omo de begu fie ho. O send ni sika da na account de ma ne sister kunu. Ma ne sister kunu so wa ko China ba. Ko tuto nkunwa taking pictures nyina de my sister. 17 years in America. Last week sister yakodi Ghana 10 days. Okoye omo ntimi amfa na nkwa nkoso ye ne da mu. Omo fie kro omo ntimi amfa na nkwa nkoso ye. Omo de ne koso ye hotel. Na da na ebusia ma be fa me na mo de me aba hotel mo fa me nkomi fie o se ye be ye house open party. E de ama surprise. Ye mpese ebusiafo ne namfofo no kura be hu se wa ba ntika no tum na hye ha kakra. Ne yenye ho nyina awie. Omo mbe ba be ye aduane, omo mbe serve, ya ye bibia awie na nye surprise. Sister esi mate. Ye de na kwatena hotel room te sesa bi akoa. Oh, ho na ne sister na nkasa ba be ka chensante. I quite remember so na hwe me SS. Me ntena ho ma bibi bone meto. Me maame anu aduane, akrantie ne nwankwan wo de bre o mendi. Wudi made nti omde wa betena ha. O se mam se wa adan. O se me maame ene me papa. Omunsi dan bia ma ho. Uni dan bia wo ba bia. E dan ne yo mo dan. E dan na yo mo dan. Inti ta 2-bedroom na omutim ne de eye kwa omo ba betu akwa omu fie. Omo ni dan bia wo ba bia omo de be ma wo. Usika na ode bre omo no. Me papa edi ko Dubai ne China kofa niema e beton kofa nsa ne niema beton. Sa store na ye ko na mukwato wan wo mu no. Wan shop na ye ko a esi free car mu a me papa ko wura ho a wosu ko wura ho. E kire wan ya wo pe no e ye me papa store. E ye usika no de bia store. Omo ho a me papa chi omo se obi a omo ye strangers ni nyina. E ye me papa workers. E ye me papa workers. O se asembe na wo kan o se me ma me de aduane na e ba mendi. Sister de aduane ne bai be bo hotel prima ni nu ekobie ye. Obetena ho ama me didi e. O se sis asa aduane na nkasa no. Aduane no kra no. Asa ayeyi wo de medi fesi wo. Sister didi.
sister didi man dwen say ha wo no ase eyi ye de wusie ha keke na ya ye party ama na ye fe ema wanim abenyam ema obi ahu se ukọ abrochire no ukọ che bet wa bebobra ye nuanom Ghana fo ni bi ede na moje ede na moje oti abrochire nipa bebre ti abrochire ye te se nkoa imagine oba tante se mem de me makogu fie ti mi frie efrie be sha adwuma mbusumi mienu endra najo we na medi dae we na necessary obi a no TikTok live bi ahu complex na necessary endra najo enso me wa adwene ne ne magu fridge m a mintimi nkonkodi efie na me yam adwuma mintimi mfa nam bi emfemfiri me fie me ya aduan ko so mo ye koshafo obi a me wo me dan papa dem hwe ba bia me da obi a me wo dan papa dem hwe dan a me dem hwe we ne ye dia ye hwe obi a me wo dan papa dem hwe wahu ade wahu obi a me wo dan papa edem wahu katensen rubber wahu obi a me wo dan dem ede entia said ye de aduane besi table so me yabusuafo ni bi monye dinti ene ye bre obi jonso na wo kopepa obi kwoti efi na wo kote sene ye be ye abusua nanim be nyam sene ye be ye nyina ye nsa be koya no but ye abusuafo ni bi ya baibu nsam ya baifo to the extent say omo sorry omo mpa ebo nyina nse obegu omo mpa ebo nyina nse obebre ene obi ko prayer camp omo mpa se urade bua me sister bua me brother na nsi ni ye urade protect no urade ye ni sei dabi ne mpa ebo nyina se urade ma me sister adwene medi me so ma me sister de ameka bia mo ntie kwa siafo ntwamoa o sister adwene medi wo so o brother adwene mbesi wo so na won so di sika mfa ma wo sia Ghana ni bi wa abrochire na onama ase na adwene nya adwuma bi wa onam na o se hairnet obi wa na onam na o se hairnet mafu abrosanya ye adwuma mam kotodwe nyina start 43 years kotodwe nyina start ye me ya 17 years in America ebe edisika ente se dia mamo mi wo videos and pictures wa o pere frem na me fa ma blogger o pere frem na me fa ma atimi ama sister ya be kwasana mpani e wo Ghana mafa ese se ne nkwanti ese wo nwane free Ghana mra okohu lawyer big lawyer bi wo Ghana o si obeje 1.2 billion on fa 500,000 500 million old currency fanto ase and so o master case no onkuta sika ekita ne $5,000 no si o de ko Ghana okoe no man ne sister ne kunu bi se mo fanto mo nje na mo fanya aduane ne ye nyina ye ndidi okokuno omo kuno etwa just say nyankopon obetwa ye nuanom na mo Ghana ne bika mo bebre samo se bo ma ye ho nto ye mo so bo ho nto mo da mo se bo be se ye mo begu ye ni mase mo be ku ye mo be poison ye mo so mo bebre ko be de mo hu say yes me to mi twahwe a ma ye adwuma me di na ye adwuma me won krata wa abrochire ti mi twahwe ana me tehwe sisi ye ya metimi age on employment na we ukumi na afa bifi a ede na aba me won ma utenem sade me ma be ba betu afiri mu daache me busuafo be ba betu abai bunsa mabusua amotwa ye ho ahia amoma ye ho ntoy hwedan ya midem ede aduane si table so omu bia oma no te se ntwamoa omu bia oma no te se nkraman unua bi wa abrochira fa akotodwa gu fam na de bia bom pae ma no na it is not easy as you guys think me ka kire mo hwe abrochire fo no mu bre o mo bre pa chese di onima ne so wo abrochire me ma me wo abrochire me wo fa wo abrochire me sister wo abrochire onwene de ka ho adana me ka se mo ese nkofo bebre na wo abrochire so benya o Ghana nkope because adwuma wo ye ne ho no ebi ye wu adwuma ho na we se snow to na wo sorry na wo fam no akọ adwuma wo de hwe Ghana akora mpa yeti edru December January mu won se awo ne ba ya hwe se de o si bi filifa o sorry Africa ta so kura enye yie ba we yese weather ni timi kwa to negative o sesen nipa da sani ti ade we mu sorry kwa adwuma no nyeska no de bro se fa ye bibi mano a wantana no wadi na bro ne nyame ntua woka nyame betua woka and minim so called Ghana sofo ni bi nso nom pasofo mi busu asemu
edi enti na obi di obi picture abasa ne maame ne papa ne sister na damfo gina boso mpaye ne dane na dwen na abrochire no won sesa ne sika nyina ama no na wonso waje anyanyem biara da na woje picture na umusa ne se ada wo na ada ne kwa abrochire ho ana ka oje a wo busa ne se nipa na asem na ne na dwen na adwen mediri ho no wo na ada ne kwa abrochire no ka cho se da bia enko apam no awreho hwe obi di sika bre obi ti abrochire onfansi dan emfama no oba ye plot kura wantimi ankire no afi na wie ye ne se ko sa poison na kuno because say wantimi ansi dan no edan no this kind of brain so onfansi no o di si man ne ho tieni ye okune di a na chese bibia ato atwa ni patiri mu oden ene nipa ye nipa boni a yenwene ho nipa di ni nua boni onwene ho oti abrochire wonye scan wonfi yen wonye scan womane yen de ode bani sua so nim adwuma nkofo bi wo maame wo papa wo sister wo bra wo ba no maame adwuma wo ye no abrochire a onye sika de bra na ade ato ayi tomade namuna ka besu ama no ka besu e de ama no so ni madwuma ebinom ya me sen ko bra 1 cedi ka be hwini yi na so we de afa ne se omo tete abrochire sika tetari nua so enti chenchi achi oso so ne sika nyina no de bro na odi o mi yense ya dwene o yense ya dwene le hwe ukura wotenkran woti kumase woti ukuro mu usu hunu ho ano chire so a wo fa keska efri kumase ekọ ukurom enu 100 cedis usa abrochefo ne se dru afi na somsom beba plane ticket nkwa yesen o ma na yesa bo mu tiri sosobo e na otu kwan wo ma na so seska na odi twa plane ticket ode kode beba no ke betimi ahwe obi abe afi wa ma ne wa obeka edru afi no wa ma obeka almost kase fire japade enso anu wasa atena so etiri modern sembe no tiri modern fun be no omi ensesa ya dwen na nyesa yese bone ebekum bone fo